nantie no na ode no ekokere ne maame na ne maame ka se enti watena nkran ha ko biam ha ene oba nyi sa boso me nkron awo afei na wode abofra yi bofra na jefe ade no be fie ena maame o se a kire no maame ka kire se ono de o ma ne ban ware oba a wawo nan ehɔ na me ba mu na ka kire se na se na ye mpa ho sabi oba wo pen ko no onim sanya aware ye na kan sa kire endi edidi mu ano na 2011 2012 no le ba e passe ewo so who secondary technical na ka kire se eya ukun Louis ono ofiri achen apradi odan apradi ho na o ya ezi ni mapa ena o ka kire se ene o di abofra no ebeko na si okay mate enti me ye na ka kire se abofra se ene o se so who secondary technical be ma no o wa se no waka no asem a kire enti ene ma me kola no nko na onko fa ne card ewo so who na me no nko kwa be Anglican secondary technical ho na ho di on be no also nkwala nso yade bi ko university ampa me kan no oba no ekie no ma fra ne koje ne number ne card no ba na de no call secondary technical enti me ko me ko to me say du asante no ne assistant headmaster on so chiche ni ba bi am wi school no abi ti fe ho na on ne yire I ko e sabi nyame yankopon pa ne yire kra yesi yi enti no kan no a no say am sabo so de o dan fi na de na ma bo fra no en ko na me sa o de so ba bo de o de tweno man o fi wati enti outing dress kwa na o ni bi ho na mi kriska no de ma no kire na diska ma kwa no de ko enti ewo mu ano na me ho anse oba no de akwala no abetina ifie na kasa nyemu one me ka no ano de ne ma me naso no kan ya nasika so ma no enware oba wo na no si ne ba wo to so enum no oba no onyi se no udi aboso nyensa pe na ababa ma no ni ma no itu free fie ho se ne maame na ma no itu free fie ho na ne papa nasi be ma ona na ohwe no nti o se la odi hu no aye okowo abelempe o se ho polyclinic na nurses no ba ko agi ni kuni number na o frere se wo ere awo pa oba no be yi no kofi na aware no eguye ti ma yi se ku na meti enti bra eba se ye kotua masamba ye kotua abofra no fee no bo amane ka kire se the school fees no 7 million enti ni kun no Mr. Lewis no se ontua half na ono nso ontua half na se so wahu eja me pay 3 million na me man se on fen kotua enkra me se so da mase ma abofra nso da mase enti ade a chi no ka kire se kotua dia koro amfa moto anko ni abofra no na ni ye kwa ti na me tu no fo se o koro onhwe no so yi na ja ifie ni baabi obi ni bibia e ofie nse ni ifie tie na bofronte kwansi na ne ma me wura ati wa ban ko e ho apena ifie ye wo se minnu adwenko a ikura na ode ba mi gejira ho no na oba e pe no so e pe yo nsi yo ne onko na me ba na ja onko e kira nsa na kofi enti minnu se ode abofra no e ko boarding afi mi ba kurom no bi e si ame bi sa say na da my wife e bi sa ro sa da na ukun wodan na ode abofra betena ifia ha ifia so ko tena ono so me so aba ifiri fio ni ba fifisi ho e na me nua panin dan so da kwa nya me fa na clean nsie yi ono so o wari fie ho so kan no no se me se me niama ese fie o se me niama se fie meka se ni ma na ase nti o na be free school fees free trouble am kan sa che nti ewu no ni minya kasa ana mka jensa fia o kai se obai ma ko train school fees ama no ase wo beka kire me say every ben na wuhia no me hia no 2010 yes ana wuhia na he me hia no fa se esunaafo se na me na transfer na no na wade na nyi na me so wade am kore ya achim esunaafo me papa firi ho na me ma enso penfo efiri ho ti na me nyim ewura no dada ansa kwa wan ka sa ofiri achim kwa aben me firi achim kwa aben firi sunaafo ka se me papa firi sunaafo na me ma me enso firi kwa aben nti unhu no na ye mpena twe because no ni na me so me ni yire me no yire wa ja wale ono yire jai yes ni ja wale nti na ma ese me ware no sa nti mi twa bro so go nti
woman no 2012 no mu no ena mkoye ne ho ade 2nd January 2012 tuni ne chempena 2 years yes ena 2 years no so koye ne ho ade na me na wo 26 March 2011 na me ne wo ne bapani ba se ne ba otoso insia na ngwe me ya onye mu insia kra ba ya na me so o ma me conference ko hu o se wo men twen na ja ne papa nso no onime 2012 2nd January 2012 na mkoye ne ho ade me ya ne ho ade ba ya no ma Juada 2nd January 3rd 4th 5th and only bear my from engagement what you na go me kan yasem ketwa only bear my for e kokko die e wa allergy allergy guest house there be nya botre e ja banfo asema wo kai wo ye ne ho ade me say enne ade chenye 2nd January na ye Monday sa osofo sa akode wo ye ne ho ade Monday kati sa akode no trade ewo Roman catechis praise practice some me praise ni ono na o fre kropon achime kropon no akurofu catechis teacher ono ko shira wa ne no so e ma ya na se e dika wa share ni eduada na mo ye eduada na ye eduada ebrada ukuada ya wada esa nu na awoche ya nko ne yanko pon ase eno oni be ma na ase asore yanko eno ni be ma foforo e ko da wo allergy guest house abobosu ejabanfo oh sister me ntwa nko wo me kan ko tinya asema okanya botre utumire no akiresi wo so ukoto so ana se wote man koto so na ni e ba ye ni se me wo hono anwumre o se we okwa o ma na machine dwa e wo bi akwa aben atiwa bank no ene office si wa create hono aye no akufufu abomosu akobo so station testing station e ho na me di kiosk asi amano because na me so me teacher ni enti ya ba meetings ya o se abomosu fo nyina ba besi center no ya bia on padwan ya ho anu bia ekọ wakọ kudidi o adwan bia o adwan bia wo baby a kiosk na me ya ma no enti anwumre no wa ma na me sorry na me ba ni sister na ni sister no so ofie ben me na ne ma me so na me busa ne ba ketwa Kingsford so Kingsford na o ma me e wo ye no se o hu baby a wafa na me ko na me ba na si me san ba bi me ba na ne ma me ti ase ne ma me ase ba ka kire se o ni sister bi a o ma no bisi aton ne kokko se won kokko fa bisi aba na me say how me sister so me ni fi na dia san baby a me fi e call hon e wapa na jam di me kan kakra mbobo sisa no pon sisa so me friend no kata o the grade se mo my friend kata on me di baby a kata sa na me na mo pon bisa say na me ba me wife ko ni ma me se no am se won ne no e ko nkoko fa beans no se o kata e nkoko se every day nkoko beans ne nkoko nya nkoko kura na nkoko me beans na e kata yi ma me kro bonom ene eyi ho na okokofa na si e ba na bebo ne ma me amani se me hu tu nua ba no a odi me wife na chiri fa na amabuhwe no se nye me ngo jo nua ma no ma kwan se bi kafe wo tu wi na oni obi wo na fi hu ba bi oni ba na fa se nye obi si aye enti ma na anadwo na me ko awade no wo ano no mantena ye mantena mom me nua me ne no na tie ba be me ne no ko atwen pra pen let's say mo wade ye no wo ye ne ho ade a wa metena wo fie o fimi fie etibere no ofiri wo fie ho na so no hwe utie enye wan firi ho na so na ne ba ye ne se oton aduan e wo se sima ikioso ama no aduan bia oton bi bo fruit kokonte banku amutuo jollof oton de bo fruit bo fruit go tumi ya botre oton bo fruit na de yi oton yokogari bi na de yi kokonte ana banku amufita you or try to be check you or the simple what do you call the simple the same meat pie
meat pans woye bia ene ne woye ketra kese yes oye o bibia ni ha woni mo ye o ngo fufu da bi fufu de na onwo na konkonte de no o kan bi ton nti me sori anopa no a na me ne no de niema no efiri mi fie sume na me de aba ba bi oba ye no se be na me ne ba ketewa no e wo no onyi nti me ba me de nto me fura na me de akwala no ahye me ntuma no ti won sa o ye aduane wi a ansa me ma be fie na ma be wi na se ma be single school enti me ko busa ne ma me na ba sisa no le sisa ntai se ohun on yo en te sa on ne ko ba bi na sa bo ne ma me ama na ma me se enie on su ba bi yo en onua a odi na chi no botwe no se ne me ko hwu nia mere no ma na na jo no me ko ma ba ti bi gina ba bi dross to bi wo ho se ebia na oteka mu no oba me hu fra nyam na ba me hu no ofra kropon la na ba me hu fra musula na ba me hu nti na adia achi na ko gina ba bia ne kiosk na oton mu aduan no e won ko gina nche market no ti me wa pe na driver bi e bo mama na fra me no o kan na me ntini yi se kita o hwa o yere akobo so na me se won nya na no se ai na me se e ya se no se o hwa o yere me se ai no se me yere no ka je me yere ban no se yo ye gan wa no so ofa no kare bi e be yi no e ma na akobo so na odi no e ba no boy no so ye taxi driver we see o papa olokwe eho no afa reservoir no eho ti awa pe na ba menum ka klase na me fisi ba bi obi fi aba ampa oba no so oba ba no bisa se na o ko e o se aden e pa na me ko e na me se se me no na ti me so bisa so ko fa beans and se me de na mo am ga bi mo se aden fa na ya ka se awa pe na be fi ona me be fi nti akire no na ye biometric registration no bi nti me ko e na me registration officer me sentence no so be tia ba kwa se me nka me tia kire wo na me first center no ye asunafo kurubom me second station no ye awoso ase eno wo asunafo side wo de ba jikiti ho no na me san ba Saint Rifle osro ase me free ho no bi di 10 days dia 10 days na me 4 for yam ba me ba bo so health center eno ye post office or 10 days nti akire no na me ba wa ben ya na materials esa ma ba ababaji mi kura moto teachers moto ni enti me ba ya no na me ko fie na wa bo me ba ba ko nsu dua se da se ho na ba bo frani dua me ba ya no ka kire ne se me ko ba me mra na ye hwe ne enko dane dua jabanfo yi o se wo ko che no me pa cho wo wade ne nan no o fa be ma foforo be de wo kan dua nya be ma asem ma me ka ba na ho de nyabotire ne tie enti ne ba ya ne se o si yen kon godan me de ordinance sabe kafuro mpa che wani mu a ebo ne ha ne he sabe oba ne ha oba ha mpacho obo wa na radio o ma mtie radio no doso yo eti wo de won sa kire ide TV no anu wa hunu yo ordinance ebo na se eka senya kanfo ne baaso mo onu na enu anga ne baaso o kan senya o se na me kire senya o kan ne sei o kan te wo kan se o kan o si sabe mpacho wo onu anga sa na sabe ordinance twa wanka sabe nia ope ena o de beye adwaman asema wo ba ne ka kire wo si adwaman nya niwo ne krono na niwo sa no ka kire me ena ka kire say sa oba warefo me si enti me unu ha na fa ensa ahye me kotoku bag mu nam de ko say me kwakọ hwehwe because one kan oya akono a me kwakọ hwehwe no so wo de me ntwe na kire ndi ngo ya registration no ba ye no ena oka sa asem kire me ena me say sa ne sa ya mpa so oba ma ware wo no boye sa de we di a ena woni be ma kono sama mo emma asanti insuo eye nana antoa sana me kan nti me ba no se ne me enko da ampa ni simu ni ye economy me ni nkuto ne me ba no ti ye ko na me ba de no a obo ndia na edi kan ka ho asem na won ye se ona ni dua no ne che oba na difo na me ka che mpanifo no se me pa no che ho me no asemi na mo pese me ba no pie go so me pese me ba no beti sa asem no me ba no se okura ko ba ti pese o beti na ma bofra no epie ye ekotena step bi ayo wo bi sa na kwala nkotena na me kan me nsem nyina ba na dwama akobo ye no e kire won ana wo bi sa nse e ya mpa no se no pre na be ma na ne mpra no no se na se won pra ne be ma no be ma akoye wo ho ade a ne se ahya wo ka ne se oni be ma foforo kokko da
na mka kyerɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔboa yɛ nipa wɔni no because mi nam de no ba kɔ abɛn hɔ no wɔni obi a wɔ kɔ abɛn hɔ no saa na mka kyerɛ mpanyinfoɔ na wɔn ka kyerɛ no sɛ ɛneɛ ɔnkɔ nkɔfɛ bɛrima no na ɔba mímí nfa mi ma busuafoɔ mmra ɔno nso nfa na busuafoɔ mmra na ɔmfa odwan dwani kɛseɛ ɛnka ho mmra afei pie no sɛnea na ababaawa no ɔreyɛ no na ɛha me na mesan ɛma nso wɔnyina hɔ misi anhwɛ no akɔ yi ne ho bi afei so mesoma adwen a ɛba me tirim sɛ ebia na sɛbi ɛmaa no bi a ɔne me gya awareɛ ne bi a sɛbi yɛpɛ sɛ yɛgu n'anim aseɛ nti na yɛayɛ no saa na mɛka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ mepa mo kyɛw odwan no deɛ no ɔnyifra afei mempɛ sɛ ɔpanin biara bɛdi akyi mefa abusuafoɔ mba ɔno nso mfa no abusuafoɔ ma na mmɔ no ɛba a ne yɛahwɛ abɛbɛka ne mmɔ mɛgye no akokɔ ne abusua ne yɛte aseɛ no yio yɛbaa yɛpɛ ɛnea yɛkɔhwɛ bɛn wɔ sɛ yɛmfa bɛrima no mmra nti ampa na ne nua no bɔtwa no ɔdi n'akyi no ɛka ho nti yɛduru station no ɛna yɛka asɛm no nyinaa kyerɛ no nti yɛgya hɔ na bɛrima no ɔyɛ gold adwuma ɔno sɛ ɛyɛ amɔhene wɔ a ɛfrɛ no amɔhene wɔ a ɔpani bugya bi ɛba kɔ abɛn ne ba panin na asɛ ɔnɔto so mi na ɔne megyere no akyi ba ama bɔtwa no atwi mpra dendenden a ɛnya asɛm ketewa ayɛ awadeɛ kora regi saa ama ɔhene wɔ a no n'akyiri ma mmienu kum ɛna me wife no ɛne no ɔkɔdaa nti berɛ baa saa no a me wife no kumaa no so obodua ma me na abusuafoɔ bra nhyira 104.5 ɛgya banfo sapɔn yɛ a wɔka sɛ wɔfiri kwaaben wɔkyeni ankasa m'ani kyerɛ sɛ yɛka ne sɛ ɔkyeni a ɔno mbrɛ mu yɛka ne sɛ kyenkwa ɔno mbrɛ mu kyenkwa nana no na pictures a etwa guo no oba kro na wo kana sem no bra na bɛhwɛ no ɛyɛ Grace afi boa hemeboa yes ne din no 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 na oba kama tuntum sɛ yuo ɛna papa wa wo ma wo nsanyina anom ɛne ade pictures etwa guo no ɛsɛ me ne wo kasa wani afra meboa no kwa mani afra mani fra me wa ne mani fra 2020 oh kafra kafra iti pictures si bra mo wade nyina no na wani mfra ma 2021 2022 in fact 2022 23 foi ene mani no ana san che kondem ko enche kurasma wo kan die oh abusuafo Brazil bra be hye papa ya wo ka sei ese na ni friend ade a ye kire nyina no ono wontimi nhwe bi be wo de fo ni be hwe oba akora wo ka nasem pictures mebre wo ne nchen wa yiyi ni nyina akora fi bi wo ne nchen oso obai de ne nsa bo ne ba so me sei ka sei se ono anga se na ode se bi wo ne ba so ne ba no ona onim ni ope no de be ye e no de be ye Tono na nigo na dwaman nya nigo asem oba ne kan ye no sei no ka kire me no me wadanso anti Janet me no Janet Asante me no nyina ne bohye o nyina ba o be gina ho bi nya sem ketewa wachi wo ba no wo be ma so da ma me nche no but nyame ene oyi ma me se me ka ba o do beten so endi ba sa no na me ne no e ba ndi ba ye ni bi hu abrante no o che so no ba na ni sister botwe no ade sa ball bo sa afia wa ha me na che se eye na se ohene wa no na chi ma mienu eku na afia na kɔ ho ndi aba wa no botwe no aware no amaso egui nti odi anigu kakra sa na ja me wife no ifiri ho ko odi sei esunafo nti emu no oyi abofo ma abofra betena me nkyɛn na no kɔ secondary school betena me nkyɛn nti me ya na mka je afia awo be metwe school fees aman pɛ woni nya kasa asɛm obɛka kyerɛ me ne sɛ metwe school fees ma no a ɔno so kɔsɛ nsuo ɛma me no me say oh fine free fees free trouble asɛm am ka kyerɛ no papa o hwɛ ye kase ma kwa mo aka nsɛm ne nyinaa ye ni bre enti no ma ye hunu ebi enti na ade asɛm ne ba ma me pɛ sɛ ka me ka eyi bakra ba gɔsɛ nyema me bri wo hɔ de me fɛ ye enti me ka ne nyina mesrɛ wo a enti ma me nka 2015 no wode me de no me ne no wo hɔ no ɛna me to me yes me retirement enti me gi mattress yi bi high pitches for ibo na me ka kyerɛ sɛ na 12 inches na ka kyerɛ sɛ one fa bosu me si antemi was 2016 me call retirement me call na ma gi makatwa full at the cop ti na ne wo fa bi wi 2015 no na me call ye me call na mattress no and now na se fi na mattress no so de ama wonye a ɛyɛ bi na ya me kya ho asɛm kan
2016 na me no e call no say spiritual marriage bi ha no oh pa ne be ma be dane so no say you come from person ne ye bi no tie tiam na me no call asori bi e wo Accra nti ye ba no kura me fo e hye me bukura ne e yirai obi peke me nti be du fi ade chinye no e na o kire akwankyere se yenye timi me ye baako na ne to so se ono so nyaka no so enye nti o ye ni dika ade yenya oba no ni sister wa homa no so bet asam crop your oba na ye no one kind it is a peke ni si abi minimum asam abi sa ni nyina ye de ba na 2017 no no me ni nyinsen ena ye wo ye nti na aye bi wo ho October o mama 2017 no na aye wo ho October no na me ko ye se ene me ba hospital nti ba hospital no frame se ene ya me ntu aduan bre no nti bi aduan command ku ada 21st na 22nd no so me ko hospital ba no so be san bi aduan command nti 23rd no na me ko ye no bo mama ne se ni sisa bi beton ho ne ma na on ko jisika mra o sisa no ye wo sisa ma da ko ani anti ni sisa ba ko anti kunan ye no na so na se oba beto ade o no nipa so ma meje a na se mo ye sa me de ja anka hwe nti 23rd na me ko ye no me du opepe no se fisika ma me na me yiska 30 cities ma no so na me nyema brera otongu na diska no ma no na me 30 cities ma no na o de ko tonya nti me ba na mfa anti da ko ano na me ko chia no so na ni kunwu anko bia nya o nyina ya busua ba ko na me chia no o ka chem se me wife atoni otoni me bi won wife no e gu na nyuma so e ba kuna fonto aka kire ne senka o menye eyi no ye yeli wi a watua ne ka so wife ye na me pa ante ne chaw nti be fie no na me wife wa ye aduan na wi na me dwedi na so watua ye dos no so ni nia no firi asante aba to mba ye nto mo bi enti mi didi anu na ante anko be nsia na mte so se ni sensi na esi a mba o ka kire nti mbo anti da ko an ko ho no so ka kire nti ma ko ntia ma baba yi sane ye kumi so fio ye nya so nketo eye oye me papa ka kire me se ya se me sabi kafru makofa obi yire oba no so ha na se na me no oba na kwala ne conversion won so 2014 no na se na health insurance na ne ye eden kodi be na nsa e wo ho e your friend ba na ne ba ba pani e wo school no friend say ne maame e ba ababeda kwa ben na odi apia e ba be ye health insurance na dia san seven so no e bo no nkura na wonya ka na wo di aba abomusu na so wo di abesunafo ma maame no bai maame no sori ahimaache no so o ma de enchen okoda le ba no dem ho o ma de enchen no akono so be kula msu mama odi no so da bi no ko nim sanya baba wa eya oti ye no bisa se mama Teresa na baba da me ko na kokofa nti okoboni ko ama so o ba de me ko fa sen so bodua mu ma me wate na me nkwa ahoma no so na me ne eya wo yire ne sister panyin yes efi amo waboni din sister efi me ne no enkasa yo ye be sign akona ye hwese ye benya na eti wo ba ne de apote na waye yo ma enti de ba ye ne se 2017 no me no e wo nti bi ko ye no no ka kire me se bakofo no na me dan me ho me anya me nye no me mfanto me ho so na me de insu e sa me ho se me nye sa de because me ye sa de no insu sa me ho se ma me no yes se ma me no me ko fa no because wu ku me ware no anka ne a de ye me no anka meja wo aware me mpeno no so mpemie ana o se me ya aboaba o kana me meja ma me nua no ma me no nyine fi papa ba ko ejina no efura ko dua ba nko jira no ana ele nkrama no wanyine won ba ye no bi jira me ho nti e wa pa ana ja ko ni ma me so ka chem sa ada na me ko pa ama da ko ana chew na so na se obi aka se ma chew se me de chew pa e ma no nti ampa ye na me da me ho ko pa me moto na ja ye se ko kra ni nua ba enti aja so boduam wa saba homa no so hello sister V hello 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 Afi Semenga sister Afi na aba homa no so no hello sister Afi what Semenga hello me pa cha what Semenga hello emsa ne phone no mo nye ono ya no tontone ma wo market akra yo network no papa asemi chanity a la ye hunu se ne ya kasa enti ne ekosi ya de se meni no nyi sen ye ne ma me kan se odi ya luzus ba no ekoche ye no ni nyi sen 2017 no
enti bra me ko e ka se me ya abo aba no ma anko ho November bia ma anko ho enti me ho na ye frɛ me ka kire ne se oba na awo na me circle calendar ho na so wo de no so wo ba na me circle calendar bibige na me say ni tinin kwa enti ma anko enti ade be tia mu adi na wo twe no e na e da kwa me say a wo mu no e frɛ me say teacher ana me gye sa akora me papa o me papa ya grani ti grani bi e frɛ me say akora na ofrɛ no say asem bia bi di no enti me mo no di an me jampa me koe ana obisa ma na me chiechiri mu nyina kire no se seni sie o se me yabo no se da bi abo aba de okun je se o ka kire okun se o yabo aba nti me ne nyina ba ne papa ho ne be ka asem no onji ikusi ya me nsa ma se bi o yira oba ayi okun so ayi ku nti esi 2018 no mu no ma ni dam tire no ana 2nd 3rd February no na me hu se me ma ne ba be ma no ne oba no free ma ani Japan no eba e bi say kwa me na ma me wan e na o kire me say e ma me eni ma me e tra ka mo ka say me ma me ne ma me a tra ka ma me no na kire say ne nana nti ma me no so no nti apo na me say okay ani obeba ti mo wa no free me say membra enti me ba ye no me fa kwala nhia na so na say o ba ka kire say me fa kwala nhia say o ka kire me ntam diampa ye kikiki na me kwala nhia na station me du no ma say no te ho ana me chia afia masen na me chia afia no bi na afia ko na masen se won ko bo ma me musa de ko de ko ya enti eye afia da kwasi ada na on be sen ko 10 February na on be sen ko 2018 on ko pa me ho no me wo ho no na me chia KSB news 7 o'clock no free me asa wo ka chere say oni mi din ko mo bi na be de wona so me chia KSB news ana o say o ka se bi a chere me ba bi a me ba me ne da no me ba me nkomba pefi nkonko da ho na ne ba be ma pani no aware yinya na wanjo ne ne yire e ba be da se de no me say na ma to mpa esi ho double bed bi esi ho mba san awo fridge si ho tv ni esi na me nkonko da ba bi ansana oba no ba da ho a e kwa ansana ma ba be ya no so ke ne me ba be fa me pa na me ko mba pefi akoda no mama me ba enti e chire no e na me san ko hospital me ba e na me do station e na obi ka kire me say afia Papa, dano ho kakra yes de oba bankum so na kakra dano ho you ena oba no Bob driver ka che so me wife a na ekwntimi jimrika se ne onko kekon achi entu do no wo ama botwe no efie ho o papa efie ho enti we ya no bi raya onko na so me ho hospital fi na me ba ana so nkomo ho ena sister no a ogina ho me pa cho hwe je tissue na pepa wa no kakra ho yo ai papa yima no wai Endi sisano offended no ka se na ku aba ada na no nko fi na mo kodi amane no o se onyan komo bia ti mentena se na kunya no wa ne o se menye ti bia se meje parents meja ware won sen ti sisano nsan da so sisano obi sin ne endi o wa na me san na me yefu 2018 mu na me ko na me ti se oba na me ba no amene na awo no o de no koma opani bi friend opani ya body e wa pamen na nsi antibontu anso se wo hiame papa no suma nkrofo so o mehwe se oba bi so na wo no mehwe se ne ma no akwara no ese no ana enti oba on ba so no manfo akwadwuma on man akwadwuma no nkosi nkro no onka kire se ababa wa no ne teacher sapon na wo nti won hwe ni ye no onko eja no wa na me ti se antibontu wa do yire so wo hiame on so o pamen ho nti o ha pe na me fa moto 2018 na me ko no ni ho na me je no number me ya 1020 anajo na me saka no na me frɛ on so oni bi di enkoma na me obisa me se na me ya dan saka no na me so me sen na ba nti me ko pa me ho na me je no number and o obisa me se chicha bo ahemba no mama mo yin kefi chicha bo ahem ne anti mama ku wisu ya eba no me di na so me yire no me ja so ware no sesi eja ohwe wasam no ya tie wasam no eya sam sanse kwan oba ne de wafa so no aye wo yanka umfira chem kwa benton emedu kuma se ha ne na so yabo modon so wo ba mo ye numbers pa yabo modon se ye benya oba na busuafo adansefo mo wasam ne hunyina wo bi adum ne phone afini pe ne yenya no no so no na number no emunye ye kasa wonte to hwe twa samnetia yo enti ma okay ye otwamu an se ba ye ne papa no ekọ kuro so e na
ababa ka kan ko sa akola no eye meba ena ja oyere oba yo esa akola no mfie sai akola no eko 24th of November no 7 years people say last November 24th. Na papa wankasa wanya mfie sai me was 68 years 68 yes so waro oba no kwa na wani afidada waro ni se na ubenya be na ubenya 60 na munya me retirement 8 years more any retirement 8 years 8 years more okay and akwa no so 7 years penny no ngasa e ko 13 years penny no ko 13 years 26 March no 13 years wa wade a udi ka wade wa anwoba me wo ma mi na wo ma enso ma wo mi ba ho me ri penny no na me wo ma enan be ma ba ko oba e ma me nsa ene kuma nso me no wo ma be ma ba ko ema mienu ene we nso me no wo ma ema mienu be ma ba ko enti wa wade ma me ensa ni nyina agu yo di enti ya wunyi ni sa wa nkasa no bibi wo wunti na ma no mo ba no mo oh dabi anya sa na ene se me wo hwa no na mani e ba na ha me enti me yare 21st 2021 no mu e 15 July no yare pa me sugar e ko so a cho hwa meja eni o hwe mu awu enti akwala no na owo me nchen me maame no mo wa na maame no e ba ye 26 December no mo wa no ba ye oba no se bia konko sika na oba beje ama nkwala no enti wi ye ne ono enti manye sika bia na me 1000 man so ono mfa 400 no man kwala no so bi no 200 200 na 1000 na joko dia kire bisa sisi Ghana kan ho ma no e na wo ye se anyumre no so on be ye lol fa ko cho ka chen san nkwala wo mo ya awu school anu so yo ene eye enti no wo ho ma me ko bank a me nya ba mi hu kwan no ayera nti bank manager 2022 no ye se me mfu obi na o maji market ya no e ma me e na me ba na mo ama ne ba nya abeli ese wo ba no mo jai me pa cho jai me ba be kire wo sania e ba ya wo hwe ensam no wa kire me ye nya wo ba na ye benya wo mo kra dia na ye nya wo mo a ka me ma wo kasa kwa eche wo be kasa ye nya wo mo na ensam a wo ka yetimi ebisa sam ba akokora dia ma yo oba no ese mo jai se yu ye jai o de san kwa o de ba ye no o de ba be to apaso o ma pa le wo ma sai me ne won kwala mi ensa mi nkwala ni nyina wai enkwala no na on de won ba me ho na echi o san don ko nti be ma no a no wo me nchen eye kwasi ele atwa mu na otwe on na se me ko hospital a o de me ko bibia ba me phone so ama kire se na renew health insurance ni bibia ba on o hwema o ma bofra no asan afiri me nchen aba akone nchen asese ni kuto na nko na wote na ne ha a ewo mu a ne se otimi frɛ me odi ni matem mani abo me limiti ba pempem ma yesi makofo oba so ko ba bia nkofo no yitwafo makofo no nsem ebiri na no kwa so akofo oba wotwa enye no kore no enye festival eja festival e dey say wo mana wa ba be fa wo no mo no wo mo na say wo hwese e beje nkwada na ma wo yo be ma no e na me pese omra me nchen because onu na mi bia okura me we just say kanya sambia oba no yenya na we asem we enti ase ewu sebi wo te bia se wuti mu no eni kwan sa won kwan wotena papa ya won ne bai wo ya wo de ya me papa e fa se no me papa fa se ne ba na me wo papa wo fa se me papa wo fa se pa yo nti se wo no ni ho a ka ba ye dai ene na nka ayere ama wa bra wo ma etinya abotre pacho men ka sabiri enti ma na fe asam na no yo na koko bi nso e wo ho a koko no nso enye ne maame asase so ena me doye e system o maame nua e no de asase no e maame se me be 3 acres afa koko no oba na fa koko no e dan ye si dan mi twa bros 800 2019 no me wo fa kofi agye no ye so be si da me to 20 bags of cement kan ho ma no me to a roofing sheet 2 packet alusin said no ba ko ye 4.2 4.3 8.4 na me to ma no na me to anwe so afo no ntwi anwe ho to ka mi be gu ho me ma mesin no e dan no nsi no e ya dan si no me ensa ho ka ho enan kitchen and a store one year say one cha sia pepe no e ba ha ma boys no ma 15 million no o di dan si no nchen wa mama ma ho no da tro se onu ankasa di asem no ko ni papa ho ye ka asem a ke se onya me afie bia no ja oba ne hwe ni dan ni mu o se ni hwe ni mu
menya hwe me just oba ne sika ne mu bi ne sika ne ba wo ne na ye ya na ne ba oba no ka se de nyame no ka na ne ba be ma Kingsley no ono na odi anim ye bibia na me so me bu aba eja fasi ho wate wasam no ye nya oba na entime nka wa my numbers ko be edu ye nya wo bia etinya abotere na ko twan ye fam ho nya ensore yansa na obakọ fam ho no akọtwen ye ba ye be pekọ ye be fa so a ye benya wo no ye de bre na ye adwuma ye ka se ye guso a ye frɛ bre no kwa na ekọ ye nya wo mo na wasem we ye betumi aka wate ti wo de ka wakoma to yem akwada no ye wo so obetena wo nche no wotimi so wo mu ne de enye case bia ye be gina ma simple wate ko wakoma to yem ye nya na ene dan no ye ne be ka ho dan no kra de out Diego Coco and down the occasion ne say. So mammy better be a dachi jaw and because when near fee and now come my dear lawyers near penny for you and see wobble will be any fist ya now moon some here warm. I am and you know about it can wait now I'm seeing you 2 years. And every no woman wash up woman and every sorry answer. I was young for and come with decline a year a jabamful one in a year grace every boy. One more dear, one pratria, one some dear quacosie. Ye nya wo ba no eno ntie ka se ye koswa ne aka e brena ye be say no ye benya wo ba no na ya hwe ne age ne baba ko a obetimi asoso ne mu mo am wo nsha FM 104.5 Facebook page no mo hu said the pictures ni twagu oba kama na chese woda so no abusuafo ye bedi ye nkomo a etoso mienu sada meka ye no da gomba fo miensa ya na anu ada wonum papa mpacho mu nkasa why mesremo a wo mu ebepie mu e wo ha se ya wonum nua be ma akopie mu wo Germany abusua japade no omoton ye edi ma wo mu tu kwan e no omokoduru ho no omo so mu ni mu wo mo ene a hu sam bebre na ye nya abrochirefo na fe ne ye nya wo mo te be fra wo no panyinsi ensu twododo mfa matoa ebi ana asem wo mu enua ma no mu isu ban bi wo mo ho enti na ma wo mu nua be mema na tu saa na mo no ene ne ye be hunu mu nsem nyina na tap send ena awia me kanfo ede ama wo wo nipa bi wa broche na opeso send sika ede siga na ha mane famfa tap send so wo send sika fa so asese yi na nipa no nsa aka na obo insure FM promo code de sha so a bonuses bebre na obetumi edi $5 €5 and a £5 eye kama every bian so a obe download tap send ewo eye app so edi agu phone no so no ubenya eye bonus bebre woni bi wo phone so na first time I would download tap send there kai se ubenya bonus ewo phone no so Pemsan TV job training and so jumedie no eba so 23rd and 24th February ewo Kumasi Culture Center bomodian se wo do ho bekọ akohyemu panyini sua kwada sua wo abaya bi wotifie wonya hwe a fane ko won kwaje nsa no dwuma teteye onko sua kwane e fa so ye semana ye fa so ye yenku ye biscuit ni ade nyina pastries ni ade nyina ye kyere ye fa number ina frɛ ho hyehye nyina wo benya 0241604702 sanso na top choco ya na wa spread no moto me kai mo sɛ enkomo etoso mienu ho ntie enko ba bia top choco spread no moto wonya pa no a emre eye butter bread a emfa sugar bread wonya butter bread a emre ana no party bread ya na yeton yi na wo the top choco na yim edetu dan kasa e kama na wonya wo coffee bi wo tea bi se ho a ba be damase top choco floral tissues ye moton eno an ne ye de pepe fi ene ye to hye ye ho wona me ne mfuturo aba wo so na se nyina abo mfuturo tissue ni bi wo ho a wayi na de apepa wo na ho kama sanso ena mo yusu ka no floral tissues wotime de bi esi ka mu pocket tissues no so de o pocket a na chese no anu fifritewa wayi bi na wo de apepa slim and fit emai opesa wo form no eye kama umuodu eye nanso umuduro no ma shape mrem enye umuduro fraction bi animu umuduro ma shape mrem wati ase eto na ntuo eye slim and fit hwe ohere gift ya ntini muodu
na so utimu se emu duro na hyehyɛ baabi ye wo hwɛ tema kunkum wonum nyina slim and fit da romanti ene wonum form aye kama upe bia to akumase a ebi wa ha eye Abrepo Junction frɛ number yi ɛho hyehyɛ nyina no ubenya 0536 723 921 0536 723 makache mo se eneme nkoma etoso mienu eye nkoma yedi dada Sham Jazawu edin ewa ena Jazawu Abdullahi ni nyina yewa edin ba ko na yewa yo memma kwa babiem na no mo ba ha sei na kwenel mama efe no netenam ete adwam woni mu di nkomo kama about mu nua mema mienu a mo brɛ wo no mo ho ama mo akopia burukyire mo kopie mo dan 30 years mo mfie mo busu agapade nso na mo de boa wo mo mo koye na ɛho asɛm ye de eye chief mampia roma mo mo kopie ahemfie kosi sɛn bonitew na fei ye nya mo nua bɛ ma panyin no na ye ne nkasa ye koye no ye koye omo ma ye bo amane ni nyina kyerɛ wo mo ɛno imam ka sɛ we de aye nsisie enti yɛmfa yɛnkɔ da gwamba hene fie yɛnkɔ duro hɔ sɛ yɛ ne bae ɛna ɔdi bɔne tɔfa obuo wa na fe na wo yo ɛna yɛ ne da gwamba hene so ya botre ɛhyase die pa na de mo ba bɔne tɔfa de ne ba yɛ de ne ba yɛ sɛ yɛ nua mɛma na wa aburukyire ɛso yɛ de yɛ ma me japade ɛna tɔne ɛna me ma me kura ba di kan kɔɔyɛ ɛna wɔtɔ ka ɛba ɛna mbia nka sɛ yɛ nua no kɔɔyɛ enti wokoye no mimi nue be mana wonu wokoye no wonu wokoye a wofa kitwa no koye wonu wonfi obia biu enfi obia wodi ajapade no koye a wonfi obia na ana fe susu ye papa wu ye na wasita fodan aye na ye nyina ye tim no wonu su na wani dan esuro na ye ma wonu ye ni dan ena wotim papa no su wu ye no 22 years ni wakofa me papa wuye na wakofa ne yire ne nua wa makitwa na abafa ne yire abema no enti wafa ne yire ne nua betena adam ho ya papa su japade na ewo na nye se ne edan bebre na wom se ye be ma japade no kura ye be ma oba weni ne madie ni oba weni ne madie ni afi de wakofa obi ne yire nua betena ho ye ba ye ba so waka say yenye chaade na esa dan ba ko aye de be ma yenyina no hwanetim wusu de no hwanetim ye ba yenye ba bi nda ye ba ye yakoda masalachi saa jisai ma ye kira ye say yenko da gomba hin fie no ye ko asu ya frage na woti diamond wasi wo ma ana odi assemblyman be gina ho nya botre na yenko ahoma no so yenya mu nua no panyin no ye kona ye na kasa hello. Hello, Sham. Yeah, hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami. Now we entre. Me bluetooth ni AM rock for me ba. Ka me do krom kasa tiaw na nkeja ya to ankomo no eso. Go. Entre. You say them meeting. Entre. Fedi e chere sada nchia na no ano no. Oh. Mususu ma mubunfu no manya mu nua no e wa ahoma no so ma mete wanim. Manya mu nua no wa ahoma no so sada me bisa wi. Hello Sham. La ni maintain papa la you know jump. Jina ye mai. Na ye te won kapa. Hello, Sham. Yeah, hello? What's a menka? Oh, my goodness. Oh. What's a menka, Sham? I have to say them too, Papa. Oh, me da say. Na me de ukrom kasa chiao. Me say entre. Nah. Waje so kama. Aisha FM. E da say. Say ye frɛ wo waje ye so. Na em say na me ne udi nkomo dada. Na ye say na e be frɛ wo dwumadie no so. Say ye be ya dance ama wiase nyina. San se wo nua ma nom e de waba ha.
na ba wo mo de wa ba ha na ne sei aha ya fidikase pa na wo mo de wa ba ha sanse abusua japade na mo de bo ama utu kwan abusua no mo miensa wonkai wo bia more than 30 years ni omo se 100 Ghana kura wo mo ni bi da edan abusua na je si wo a ansa na wo mo maame efrim edan no so a wo mo ni akwanya wodan no ho wafa dan no ama wa penkrofo abonte so fo ne se o muti fie ho wabra wo nuanom maame kro papa kro wo mo free sremba kumase a wo mo da bonten eti bram abusiafo Sam jina soma be what Sam momo akwa eba Adom TV so ai dwumadie no sania wabegu so a wahunu sɛ ye kansam na ekɔ no saa na te na ye dwoada edamase na nanu ada ma be fitina se wone da gomba fo ma me ensa edi nkomo omu firi da gomba na be omu nye kumase afo anankran da gomba ton no omu atwa kwan tamale na wonum aba omu firi tamale na aba na ni nyina ne se wo mu nua mema no ma wo ma bre a support wo mo matu kwan wo mu fi wo mo 30 years ni edan a wo mo abusua dan wo ma saje aka ho wo ma yi mai nyina si nkyɛn tinkomo ne didi mu a ena de yenya omu nua bema no wa homa no so ye a kyɛ sɛ ye bisa ne ye nti a de asie nyina asie sha motemenka abetu kapa ati sade mi kire mu no emu kire mu ne sai yo we ma efe me chia mu nyina me chia wutie fo nyina do ba jo awai yo na ya friend so ya friend say asangwe ya eba no nyina enu pedi ani kura wo mu ne sai yo me kire mu ne say number 1 me mame wa fama nko aboche me mame enyo na edi mitu kwan me bra panyini because me no me papa mama no me na me question sia ena your friend say your friend say me bra no of Nigeria ba Ghana ena na number 4 ebe ya anboa omu pese omu bo na bi no kwa bichi nti omu ye no omu ye ya ma sika no yi ekoson but next time ye bi beto atade obese no obese sa Muslim 431 no nti na no bo for so ka na sika no so na yi nti ma minya frase me ma be at in store bi ena me call tamale me testra me ma me no ma mi sika 150,000 cedis. That's an old currency. And a midistano. The Bama, me bra, and a moya sound one eye can do. Into Mimi Shamin, the whole taffy my dancing for the whole tabu, and with my idea line out to no mabisa, one edition quabuche, or be able to see an edition quabuche, because only the final call. Into and also no some nyabotre mo ma me na turn the store e de kwa brochire no me ma me anton me ma ma anton shu amfa ma kwa brochire wa amfa ma kwa be bia wa ma me mo se mo ma me turn the store ye ma me no ye papa nkasa na ye die tena ase ebo miemi a meti ho ya mane ese mimi nue be ma na awoti ho no nkrofo nkitwa ne ba na ye suma no ese ye ne ya wonu so wa Nigeria passport enti se de be ya ye benye sika mini papa ne na dwene ye e na papa mi ka chere papa ne se mimi maame efi se oti dwomi de ye kwana se ekotuno a bia na wa anya sika ne bi ade amaya akọ ena me ene me papa ene sami bra no ekotena afie ye kai we na ye madanse we si mame mame ton stone we si mame mame ton enti se ye nyina ye bre wo mu nyina wo didi matam ena me mame si mame mane kana no timo hormo tro wa o mu mesa no mmepo complete pay no madia o me shami
me papa mamu me na me toso sexo me papa mamu unte me atakwara no me jade adi me papa dan e da mo obi se wontrem ti sham ne wo kan ya ba so chene se wo bua so ti na wo so bua your friend my uni me pese ye bisa tafofo do ho tafo me papa no 1974 NOC dan dan so four rooms yeah 4 rooms inti me bra no be fa me ko abuche me bra no wuyo ho de o ye connect di me ko abuche obia ho tafo obia ni de o di me ko abuche me ma me sika me abuche me ko anti ko ni me bra siba eno di me ko abuche onui o ha ye o ti abuche Sham inti ebe mo say me dine me di me sika asi no so on mo say omuni agoko preside I don't understand because papa say very plot was a 6 flat who are pen no other TV me see a so enemy brand to say and change I don't understand me mama and papa ko abutre no we turn control adam jajao movement stadium we steady minimum ntakobia ni minimum temu adam na mudi me ba so my am dey no Sam what te be ka wonu ama no mo tete he woni mo wa mo pa amo se woni minimum woni ma minimum ntakobia ni minimum temu Sam emaya wo ti we wo mo ye wo de ya minimum ye fi yam kro ye minimum one mother one father yam kro ma me kro papa kro se de wo kro wo ye ba ma wo ye ketewa no hwe se de wo kasa wo soro me pa cho bra fom wate papa bra fom ni anka pa wate me pa wa cho ma efe we de misra we de nyese makum no kosoro me wo se me ba abrochire no wonim mami kambi mami me ba abrochire no me ya wodi mechi me say 45,000 DMAC and some over great abrochire into what say me ba abrochire mani bi amamo tie me say what me bisa wo say emeyo mo ti hei wo ya ma me kro papa kro na che say wonua ma no mo pa na te ye o na se dia wo kasa tem se bra fom na ya mfra won tokwaso sa woni wonua ma no mo wasam ame woni me ni asam ti bra fom ne yankasa edan na wo jaye obusuafo jaye obusuan dan no wo papa si ye watafo no woni ama no woni wo panyana ma Mr. Efiano mention ni Efiano mo ni panyimu ho omuya me am to 6 me am to 6 me daddy me papa ajapade eja ko obi eno abda yenye tey ajapade ni yanche ewo ho omu ba ni bi omu ba no mu potape omu potape dia yesen oh Sam what the menka edano onim Sam what the menka tie me what the menka oh hello Sam I'm Tunka. Aha, what's the tough for dying a monche? Yen chair, one go to the whole cafe. Me papa, me jack as a monument to this and amount. Yeah, mammy give the donko a TV so motor friend a big mama, and I didn't fias, you know. Afe, Mrs. Takwa, Brony for fair, what's any kiki come. Your funny lady good, why lady Pajan say more crabba. And afe. Yes, sister, your team fin. A friend, a costa. Or him. And I'm going to say, nobody didn't know. A friend of him, Benoit. Him, a costa Benoit. And then nobody made it no chame, Amamo. Hey, I am first and morning and can't jump so Yankupoya day. Yankupoya day. Kononguma yama obibia aha.
na yɛkasa yɛmama kwa baba insura 104.5 yɛdɛm live asanso ɛna owura mu nso ɛwɔ ɛyɛ YouTube nso a ɛyɛ Adinsura TV mesrɛ wo wotɔn adeɛ nyinaa na wo phone ne kita wo a yɛ a wohwɛ soɔ na nkɔmmɔ bi a yɛdie nyinaa no ɛtwa gu dendenden ɛwɔ hɔ ɛma ama yɛ adeɛ mo ho ayɛ fɛ na wotie nhyira yi na awie wobɛyɛ nhyira wanka amen koraa o wo amen ne wɔ fam mesi wotie nhyira yi awie wobɛyɛ nhyira paa aha wohwɛ yɛ benkum so ɛwɔ ha sɛ ya enuane no sɛ ɛfa yɛ hwene mu a ne sɛ ɛfa yɛ hwene mu na yɛ baako no nkokoro dua yi mu a na ɛyɛ tasty tom wɔnom adawroma na wɔnom kora yɛ mu ɛma yɛtimi ɛde ɛyɛ ɔbra outdoor ɛde ɛbrɛ wɔ na tasty tom deɛ aka ne ne anim sɛ yɛ tomato paste nkoa na wɔnom ɛwɔ na sɛsɛi no wɔn de nkorabata pii aba bɛka ho yɛ jollof mix etuatua saa nso ɛna wɔnom de pepper onion ɛno no mako no ɛne ɛyɛ gye ne fra tin tomatoes ne dada hwehwehwam kama wɔba wonya bi a wawie na fa seasoning powders no egu ahodoa asɔno kama ya ɛsɔfo mu a na apai yɛwɔ akokɔ nam deɛ ɛwɔ hɔ yɛwɔ ɛyɛ nantwi nam deɛ brɔfo kasa yɛ frɛ ne beef no ɛno bi ɛnso ɛwɔ hɔ saa nso na deɛ de yɛ abɔ mu dɛdɛɛdɛ kama ɛnso ɛwɔ hɔ manko ya yam no kama ɛna yɛayɛ no powder ɛde ama wo na afei jollof no nso deɛ wode bɛma jollof n'ani ayɛ fɛ no ɛno nso ebi ɛwɔ hanom sei na ansa na yɛbɛkɔ yɛnkɔmmɔ no ɛsoɔ no sɛ wohwɛ me benkum so hanom sei a yɛwɔ Grace Divine Women Fellowship Grace Divine for munyɛ dede kakra bi yɛhwɛ adeɛ mu dede ne wɔ fɔ munyɛ dede kakra bi moayɛ adeɛ wɔnom ɛbɔ aduane ne dendenden yɛ a ɛnkyɛ bia no yɛde testers no wɔn mo mbɛka hwɛ no bɛkɔ hɔ no waka hwɛ ama yɛ saa nso ɛna yɛwɔ ɛyɛ Tailors Association a wɔnom ɛwɔ kɔnɔngo kurodua mu ani ahaya na wɔnom Tailors Association mu wɔ hɔ a monyɛ dede kakra me hwɛ mo nkeka mo ho o mo wɔ akyire ha aha na afei ɛyɛ the Church of Pentecost ɛma yɛ som o mente mo nka ɛma yɛ som o na munya dede kɛseɛ pa ma Jesus amen